thank you for that. Abrewatia nchiremu no. E was say ono eni ebi a wo yi a onam akwanu asem bi so one empanifo bi bedi nkomo no obagye nkofo adwen na ori a wayi na ode ama asona hene de akakoma ohima ene kingmakers no mo president na omo kingmakers no atenase na ohima de say din na to manim say edin we eni free Sechibia Royal House aba ti saa na wo say kekọ no but anko ne saa ene koba say ohima no ene asona hene ekofa obi fofo a wo ye fourth respondent e bai a omo enam akwan bi so anko mo si ne hene saa mre kora na so na nipa na Abrewatia selected no ono so ho a omo de nam amamre kwan so a wo so mo so isim inti ehwese ni isi kon na o se o ya fa asem ne mra nananom enu na nananom mfa mra no nto bebi a tetu eda na afi hu die anigye aba Akuapim asumdwe aba Akuapim Akupon emra omo edi yi die oso di Akuapim hene no court no aseritim se sambra kwan no so ena enye adwuma. Please subscribe, like and share.